Nyom adioson num. Onyankopon ye dawase na wudina ben woka won ade a kire meba bra esimu na miara mabeku atentrene asase ne wan wote so nyina mu udwa me na midimu afedmu misisi ho mesi ahokyerefo se monya ahokyere na mesi abonefo se momma aben no so momma mo aben so nkoso monto bankon kasa na emfri apue na emfri atoye nanso emfri mi posre so na mom Nyankopon na obu aten obebre oyi ase na oma oyi so na kruwa bi wo Awurade nsam na emu bobesan ni free ehuro emfrasa yemu ma na ohwie bi ampara ase apuompo asase so abonefo nyina befefe anom na me de meka ho asem da meto Yakob Nyankopon ayeye dwum na abonefo me nyina mebubu tenenefo men na wo bema so